wanyade empempi ne bi kasa wo ye NDC ni sabre ne ye hu se ye no press wo ye NDC ni ade no de ye de no kwa ebeye ye be fata no ade no nkunim di franka no obetime di apa wono na se ye de ye de ne ko ye ntime nkasa ala ye duru wo so na party na hyaso ka ho na wo ese do ko eduru bre bi a ye time de niam bi seseb e ma nkunim di eba enti sala yante ase no akote no ho a ye dwomfo ma te de ne nya adwene ye de ye ba wo mi ane pe ye beto ama no ye nto ma ala bia yempifo no wo mommoa ye eti wo de do mo ni mo ane se wo maba ne bedru so mo sese ye gu kam yakwaba campaign ye de yakoye yakwaba ne ama ya mo ne jollof nye de ye gu ba se ne am ye vote ke ba ko aka ho wo munya wi a asa wo muni mo bia biem ye wi ma ene akasesem ene de ye empini be pa no betimi akase mi wadwuma wa Bantama na kwada so na asu ye bo a na mafa wa kase agum munyino no munya wo mu yie die nko ano ene ye wo mo de no mo no wo mo jollof no mo take away ne vote ke na ye de ma wo mo no ya bre Acho mema ajo anase aha yo mejo so mi yakonofo ba cho na pom tse erade adarom ma me ho ye na so yankopon adome so me ho ye pa na me ba cho de na uton no ha no yo me ton so ma de me ton prekese me ton kwan sisa sisa edwade mi di bi pa mi di dwa ye de nyame ase na mpacho we de bota ye de ba hanum na yetiawa ye bisawo edwadifo ma mu na munim de ekwane de ba wo man we mu se de aban ni sibu ne niam afa no eye edwadifo mu kokoto ne ma se de se niam si kwana ye ma mo na se aban no enka onsesa ne mam kaka mfa maye wadwen hye wo fa asemi ho ne se me do fefe me do ase bebre me de madwen hye mo fa ho ne se ana do ne de ka hwe hye na ka enye ye but digital word bi aba wiase aye komu no no de me ka se be boy ana me boa e de sama ne ma boa ye din no ma bi no boa ye din preke say first minim say ye mam ha ya na edua no enso galam safe ada worom na preke say bi ni ko edifri ko divoa na ba Ghana mitimi kuro mu first mi so akwada me maame no enti ama na mamu aye den amaye ene mamu aye den ma de so kuro de men kana first ukita 1000 atim de budget tire wa so ma de adwuma so next ukita 5000 kranso 5000 kranso asoma de keke star bi kaja night say nya kura nya ize no be sha asoma de papa this say ukita 20 cedis 30 cedis bla ha na no na ya adwuma 20 cedis 30 cedis and sana but me asas ma de papa abetu sidi de so abenya but na nya baba no so phone so o man ni mu na ya diamati na dama ehu de o man ni mo sia de no de umfa so bo o man a anasa aban ya me fa ba bi me fa ma aban no de bo me ni menuanu mienu madwadifo ye adwadifo de bi so enipa bone e beto ade ni 10 cedis de na be die nua 30 cedis ya no so ma ade bia da sa abere 10 cedis miniska kotobi nti manya ska antobi otokoto de ma ade eche wasematum ya no na ma ahokyere no aye kese amaye sandi pakoro na abaide onya hwe obecho tekiti ko besa sole adwane ti abaide onya hwe binkwa mtitude abai no onya hwe enche bia na ete se ye na ya de nyina alancash ai Alan Kyeremateng say wa resign ananse woni NPP for to nkwanta o mapai na yaba Kumasi Jom ene Bantama adwadifo e ba bedi nkomo say Alan say de osi a woni NPP for abai na 18 tontan no o mofo aso ananse adwenkyere be no mo de fa asem wehu ye nya ye maame ba ko ha no ye nhwe say de ono so adwenkyere wa asem hu esitie e ba cho e say Alan wa resign o eye ana also oje ho say yo mi yakonofo me dey resign me fo aso so resign so say ade e ro ka wafa wabetia eya wonim se ka wa isha wonsa ni e ro dia fo wabetia to be frank eya say Alan ka so resign a me ma the two only the two for say resign me nko na sa the party no me support no me ko ho because ade kura woni aje wonsa mo de eya Alan Kyeremateng yes say money yo to aso na watidi fo nso e ba de enya asem keto Bantama adwadifo say omuma otu
Yanko ye dwedi ni foforo so woni enko hwe se do no so wo asam ka efa Alan resign our resign asam o Bantama dwom ne wo no na che se ensam wo ekoso wa ha de abusuafo we de Djka ni be hwe yenya ye maame ba konso wa hanom na maame mpacho apom te sei Awurade atomboko na eniema ton so ekose eniema mu ye edwadie mu ye Nyankopon asese edwadie mu eye na aban ne nso ekoye de ekoye pa Nyankopon asese aban no bibia ye nkakra bibia anye hanko na aye den ewiase baabi aye den eye bible masem ena abenti ntimi mfa nhya aban no ena nipa no nso wo manu mo no man nso yanwene ye ho obi apɛ na furuma nti bibia de ahya aban ntimi mfa ni nyina nhya aban ye adwadifo no ye ka ho obi apɛ ne nko ane botom nti aban no onye hwe ye obeya no yo ye da sena mame enche bia na yete se eye Alan Kyeremateng wone NPP foto nkwanta omapai ono ankasa akwakote ne party na ote sasem wei uhu jiri wana me de me hu jiri me kire se wanya ade empempi ne bi kasa wo ye NDC ni sabre ne ye hu se ye no kure so ye NDC ni esanse asamba eso nya abotre ye ntimi nkasa bi ade no ye de mapani se pani ne ye de ne ye bibi ye ya enka jesi na ne mampanimfu agufie enso ye kura wiram kofa ne ba ketua wadas ewiram eno ye ma ne bedi wo hene ade no de ye de no kwa ebeye ye be fata no ade no nkunim di franka no obetime di apa wono ena se ye de ne ko ye ntime nkasa ala ye duru wo so na party na hye so ka ho na wo ese do ko eduru bre bi a ye time de niam bi sesabi ema nkunim di eba enti sala yante ase no akote no ho a ye dwomfo ma te de ne nya adwene ye de ye ba wo mi ane pe ye beto ma no ye nto ma lan bia yo mame ye da se abusuafo me mame ba ko no so se ono de Bantama adwadifo omo de ba wo mi ano mo pe Alan ye no to nkanta ya pai eti yanko ni papa from so hwe na ye nso no so adwenhwe wo de fa Alan na resign any say they say aban ne ensem ni si kono o ma adwenhwe mo de fa ho na mo nko fa abusuafo say de ya sanso adru ye maame ba ko so ho no won de emi say enam no ton ai maame mpacho yo wo be kire mu ye mpacho me ma wa ha ye na apom ti say nyame na don na dwedie nso ko say dwedie de boko da fom Nyankopon ase na say oman no emu e ko say oman ne de emu da hodin na emu Mr. Sam no e makra dwo ma sika na ma ha se gubangi se wahini ye hu ne ha sika no ma ha no bi ma ha Bantama dwom sika ne nam ha bi da bia yo na me pa cho se de sika emma ha no ne se de edwan hyeda enkoye no ye fa so bo emo hwan okay abai de bo na eye yesu enye yesa e kire se nkulai ebi my 5 ebi my 10 ni nyina free education ya nti ho no ye ntimi mfa se bo ma aban nemum ye ne ma ye ton no ne bo aye de pa first year na me ne ton bia 5.5 and them to be 12 million to be 9 million to be 11 million me see kura na me yefune me ya first is na dia na 4 pie fish and then to me to fish enti mo badwam ye bo mo bo na mu dwane enye ye ne obo ne bo anu ayi fon me bisa hwe obisa ya anu adi mereka abusuafo ya sanso adru ya maame ba ko no maame me ba to na pom ti sei na me adomboko na dwedie ti sei dwedie koye pa ede Nyankopon ase na woton de ba sho me to ko obi ede Nyankopon ase na maame me ba cho enche bia na ete sei ya Alan watimi aba abonten so ne NPP ko ne to kwanta o mapai tintontan na ote ye no eye wo sei me da me te ye me ya pa san ha me ne wo mu ne se bu nyina ma yefun ba ko mba ko fo ma no mu nyina endi se mfunso bi aba o sa mo hwe na mo ka ne fie na bibia to boko na ka se wato ho dia na e wo fo mo no wa amoa ye Alan ye nta no ba wo mia obi ante nyina mo yem do ba bia na e ko to ba na yimo enti se yesre wo mu se ekwan Alan fa so wate ne ho no mo ka na se be ye ya o mo ko pa Alan chew
mfa dwa ato nko no nsan fa ne nipa na meka ye de no ho ne nyina ntena asomdwen se de tie no ne so mo ntimu ba na so mo ko yesa ala ate no ho we ate ne ho nipa ne bi be ala be twe nipa ne bi we be twe bi nti be ma abato no be ye basama ye wo fom no ko mo mpanyimfo na mo de ba ne ye de ye di machie nti esere wo mu se semfonso bi na aba mo ne ala ntema o mo nkotena se no mo nka ne fi asomdwem no mo family ye so abonten no yesu enta o machi na so mo nka dia no mo ye sa ye wo fom no yesu be ha ye pa because aba na ye koto na ehia ni aba ye koto aba no isa mo chichew na se ba omia atwebi ala ntwebi e kana de twebi we twebi dia emfa de papa nya de mama NDC fo nya chance ko mo be dey e be wi ni aba na nche se o mo se emfunso bi a asie bi anya ala de no o mo nkwa spachew na ala nyene nkasa na ala nsanfa ne dom ne san ye dey emla ye Edase na che se ma me ne so na dwenkyere ne se NPP aban se ala na te ne ho a e wo se mo tena se ne se mo hwe de osa mo ne ne ye sa kase bi kwa na osa mo ka kyere na osa de ne do e be dom kuo ni biemu a asa tumi apagya ma abacho e ba beto nyame adom a afia edi anim no NPP amanye kwa na etimi anya nkunim de franka no ekita ye nkoni ba foforo nso hwe ne ye hwe no so adwenkyere Abusuafo said ye eniyema mu esi ekọ Bantama adwom ne de kyese enya asem ketewa na ye ju ye maame foforo nso nkyɛn ye nhwei ɔno so adwenkyere a ɔwɔ ɛfa said your man mu nsɛm esi ekɔ maame me pa kyɛw memo adwo yes ya na maame yo na me pa kyɛw pom te sɛ yankopon adom na eniyema mu nso ekɔ sɛ eniyema mu de enkoye enye dai enkoye kura na me pa kyɛw niyema mu a enkoye no yɛmfa so boɔ mo yɛ ntimamufo ana yɛmfa so boɔ ɛmmɔ hwan ya ne atimamfo ka ho ene empanimfo no so ka ho enti ye nyina ne yaka bomu ene ema ne ememu nkoye ma ye nyina enti se de aban a wati so esi ebu na aban ne fa no ma me pa kyɛw ekoye de mayen ana se ete se adwomfo de enkoye ma ye kora enkoye maye eniyema ye ba na ye busa ne ya hwe amerikam we bu akura abɔ na bu akura amerika obesuo mo no enya asam ketewa aswa kan asam anya akire bu nso akosua first na nka ye 30 40 ene kosua 50 55 etu onya bonya bo 55 na miso bu wani chi a wutitimi dwa ba bo so me yensa akura na nkɔ ya samu si oman ne de kyese ye tie se de nsam ni esi kɔ e wo Bantama adwom a oman no enkoye na enche bia na ete se alankodwo Kyeremateng a na wodom NPP kuo ni yie pa no se sei de woni NPP for tonkwanta o mapai na wote ye ne ma me pa cho eye wo sei eye me se wo masisi no wo masisi ne kire se ankana na do kɔ a e wo se nkasa wo no ne nkeba eso se an so mo kɔto de ba ndie ba aba na wo mayi na firim wonka ho etu anu wo so resign ho eti e won tena ne ba bi nyame ba hwe no nti ofo aso se Alan atene ho ala me fo so se ala watene ho a watene ho ke so mayi ne ba akwa ma na e wo so no so hunu de wi a wo besi afa me pa cho se de e ma me so esi a kire ni se mo fa Alan ti a watene ho no so won de ofo aso obi ana na dwenkire sa na e be kan nti ye nhwe ye ma me foforo nso ho no enhwe Abusuafo se de eniyema mo esi kɔ no ene enya asem ketewa ya sanso akoye ma me foforo enchen ye nko hwei ono so adwencha wo e fa se de sei oman mu ekɔ ma me ma aha mejo so awura e fa cho na apom ti sei eja na dum ye ho ye pa na eniyema ton so ekɔ sei eja ni edabu o nye se da membo de nkoyi se de ye brankasa ehunu de ekɔ enkoyi na se de oman mu esi enkoyi no wa wodi wani ebu a eye adwadie sam nko a anase bibia nya adwadie sam adwadie nkoyi ene de bible ne kan ne bre na duru ho ase duru mre bia ebre mu adan ne beba ene aduru nti ene ye mfa nkwahye se bia na adu aba mu na ma ene ma nkoyi ebre no de bible kan na fe na aduru ho eti obi anfa nkoyi e wose ye hye ye sapo mu nsuo ne ayire ye ho ye ba aboso eta ye hwe de obeba bia sa na be ye nti ye ne an wose ehunu se de ye hu ye mfa nkwahye aban bia anya hwe
Bible sim ebre duru ho mu be yed ne na aduru ho tinya amamuo ne na ama o man ma yed me de me madwen kire no no yo ye da se na mame enche bia nso na eye Alankodwo Kyeremateng ye say say wone NPP for say die oso ono omoto nkwanta omapai na eye Ghana fo bebre nwanwa say Alan nka wontimi nka asem say na wote ye no nso eye wo say de mete ye no eye meyi say wo person NPP no enemu paapai ni say ni pa bi na hye kuntra say wo ye saade no bi so bi NPP ni mapade edi enti na aduru say ye ba beto aba na wo kwakoye penche beche na say wo person bi bedu wo kire na NPP fo anya na NDC fo afem ni say NDC fo ene ye ni deduem na nya na adwen bi so bi a wo ye NPP ni ba pade wuntimi kwaka say yakwa akwato wa anya yi nti e wo se wo penko na ni kwan so wote no wote no aye mmoa wo pese ye lusu enti na wo ye saade no ti wo dia wo mfo ane ti a wate ne so wan san kwa ka ho ye nyina anya ba ako praye wo ka bomu a wo yi ba ako ane bu na aka bomu a emu eti wan san kwa ta eche wonte no wote no mo MPP fo me da me ma dwene no asem wo sesei de enye asem keto aye maami so na dwenkyira ono so ewo no no say alante a wate wo ho ne de wana wonya agye enti se be ya enke ne sanso ni NPP for mo mefa ntoma ba akona mo fa nkata mo ho na mo dabo mu a ebeboa amoman na akoso asem wo asem mame me pa cho me ma wa ha me je wo so na apom ti sei pa na me pa cho wo ton de to bo de na dwedi ekose dwedi ye na say mame oman no uhu ne say emu ekose emu be koyie na me ti ye pa oman ni mu ye bo de wo ho ahu chire bia ni ho oye wadwiri ye dia eye ma oye wadwiri ye so bo bra de dia o bo bra pa mo ni abere dia eye kwa bro chire kwa be ba enti say de edwedi esi kwa uhu ahu chire bia aduane ho ibia ho edi ahu chire NPP so ba aduane ba ndie de me ba ki wo no NPP ba aduane ba aduane ba pa so so to dia ya pa adi we mam wai ya to pa yo na mame me pa cho Alankodwo Kyeremateng o za me ka ho on twere ho fere ho tai wase wate ne ho woni NPP photo nkwanta o ma party say de wono ate ne party a o de ba o ya sa je ka je so ya sa je ade no ya sa nye empade sa mo be say nka ya we ko me kambom ya ba ko na o si NPP for ni na ndi ni ye na eno de ya le dai obi pa de ira na so obi pa de mpara obi amfa ni yiro obi amfa ne mpena na bia dai o so za me awa za kra na gbe no mera woni me ya ba ko na oni NPP for ni mo me kambom le ya ba ko ma ye nyina ya yo ma ni ye yi andi nyaminti ebe yi ya maame say Alankodwo Kyeremateng ono nso emeka NPP ho na oman ni nso de ohu ni say emfumso bi eni oman ni mistake bi eni oman na ekoso edwedie ekoso de hia ni say obemu ani aibere na opa adwuma bi aye yo ya da se yankoye maame foforo nso ho yo maame me ma cho me ma wa ha ya me de na o ti say awrade adaro ma me ho ye na obedi dwa na say wo wa ha so ton ade mi wa ha me ton paboa ayo na edwedie ekosai awrade adomaye na say oman no ekoye ma awrade adom me de ye me da sori a me hwe awrade ti me nya de me niam abedu na me bompa ye na me fam beduru anwumra na de awrade de be ma me na madana se evisa Ghana de Nyankopɔ na hwe ye na ye mu bi nso say sikani oman yi mu omo kofa ne ma bakora na ye nto ti say uhu ni say eye aban no na aye anase den me de me Ghana ha me free me problem me man ko school me nya ba adwuma ti aban sika me ni bi da enti ma adwuma me ye sika ti me de me ni say ma adwuma na Nyankopɔ na mo so hwe me ti wo ma fam de so obi awon na adwene ane ni ji di ekuta no na me pa cho Alankodwo Kyeremateng wo say de oni NPP photo nkwanta o mapai na wote ye no mame wa dwen ye mame me ntia radio ti di waka ekura minim ene Alankodwo Kyeremateng o ka NPP amanyokuo ne ho na enche bia na ode aba abonten say de nenka oni NPP for ebokosua nenka no mo tafre pa na
said dear or she said the NPP for AC Buno Nadia, or was what send home. No one can sound so dinny party about what's in a dinny party about. Incident Connie NPP phones to say, I just say, we NPP penny more. Or send people for any end in the NC, what's in a home. A cross side the mount. Me among your 70 minimum. To one word, Denny John when him the citizen fa. Every crap party for a bar, and no Sabasan Beboa. Tiandia me and your bonnet, mammy. To one when him dear man. Yeah, that's nice. Mammy say, Alan, I cash, one of him jay show, and it's already in Queen Abbott, so way being pana while by now, day bano. A bit me a woman sank a kite me a bomb. Yet a mammy, I say, you shouldn't have from so ancient. I either were ho, Bantama, I either were hanum, say, dear, I quiet a fan barco, any afa barco, a bit so mine, quiet, a bin to say, or mine not to tear for a handsome. Yen shay, yen ya minia corner for barco a hanum, maybe cho memoir. Ye knew I'm a duffer. Maybe cho pom to say, the maidom. Young Pons, and I enjoy the say. You be a boko. Young Pon, I say, now, on my no one is saying. On Monday, said a more ding. The more dear Cassa. They say, more I didn't say. It says, now don't mail Jeff education, no be I had a ma. Any your Jana be I come, I saw mine by a mellet. Free education into America, say then. Free education, and now at the buyer, then I may we are siding, and two do offer to send our own chum. Now, O chum, school fees each year. A moon near my total school, no one is say a bear for dear. And yaffo, and so crowd own chum. What do you want doing, Chinese a winchum? Okay, yeah, that's it. Now, Alan Carson, so, and say Biana, yet say, just say, what say NPP Amanyoku, Mupo, Mumpo, or no more to say dear Krana, to say dear, or no more to Quanta, or no more pie. Now, what say you know? Why do you say? Grandma Salang, Kyeremateng for the Resignation every year. On Pebium. Did I tell you? No. Said also on the NPP for no any Djka bia na fe ono ankasa atene party awye independent a eya afafranto an sa na ebeka enti ba wa ba ne nso ono so de dom foforo na eba ohu ne se ebeboa anasa emoa ko ka ba omia ho a ka ebeboa oni ba omia na ebe prio nti nka onka ne humom ti o ka no akomu nyina ye baako na nka oni mahama nka o mapre ba omia ne mahama na ka ye baako. They say also one pen or better than they are. Yo, yeah, that's it. A year you about so no dear. NPP, among your corner, we are say, I did in I dear back up a free SHS now banity on one another down. So do Benyanka binding chem now or beyond shiny bar. Send your buy a ready to be school. Show one a post can a show banner, a man uncle. And see one dear or near NPP for any free education, same beer. A binding chem near mum. Alan Carson so Obenyanka NPP for no onsa no monko ye baako no mommoa enkonko den fa moa afia baso ye ba beto no ye da se me di kan kira ma adwene kakra afa adwadie ho yempi for no wo mommoa ye wo munni moa ye kete kra dia wo munni moa ye ne se empi ni be pa ne betimi aka se me de minsabo nkum akira Bantama ana kwada so ana asu eboa se me bia adwuma wo ho da mafa me ma na amrantie aguma abosome mitua wo moka ebi ni ho etu omo de do omo ni mu an se wo maba ne bedru so mo sese agu kam yakwaba campaign ya de yakoye yakwaba ni ama ya mo ne jollof ni de agu ba se ni am ya vote ke ba kwa kan ho wo munya wi a asa wo munim obi ya biem eti sa yempi fo no wo munim wayen wo munim waya kete ko ye wo mayiri wo mu hupa nyina ekosi aga ye wi ma ene akasesem ene ya de ye empi ni be pa no betimi akase mi wadwuma wa Bantama na kwada so na asu ebo a na mafa wakasi agum wo bi wakura wo sika kakra wotimi bie so wo fa wo bi no de na tena no na wo tua ne ka yempifo yi de empini bie no na ma waba so wa adwuma wo Ghana enti empifo no wo munwini hu yie
Womu nyino no munya womu yie die nko ano. E na ye womu de no mo no. Womu jollof no take away ni vote na ya de ma womu no ya bre. Chese ochiami a woni masamuka osenana wasumu a Ghana MP empanimfo chese yesemu ba mo de mo bottom enehia mo twen Crawford mo koye campaign aba ne ba na se munya to wie na munya position wie a eno ano no mo jollof ne mo vote kino ye ma me say o ma bre